Yes, number 1. Wabakria. Ehin no fra ya wate atom. Akua wotafo. Waba ne kwanton kro solo. Wose huhum awade emsese bia so obi di nakunu. E wada yesu. Ene wabebo ya boyi. Kwa! Oden ko. Akua say. Pepa cho nyame. Mame, ma ne so. Oto a wo bebo ne ha no emwaye. Ma ne so why? Wo ho te say. Pepa cho nyame adum. Wo ba show iso your Bible Quran be focus ya kasa precaution up ni bodua. Then ape. Mentini. Untitwi. Ase emu anda ho mame pepa cho. Me se wo ba show iso your Bible Quran kasa precaution. Bodua snap ni abibi focus ya. Dia na wo pe. Pepa cho pe Bible. O kwanya sorry. This is SOMPA. All believers. SOMPA FM. All believers. Modi amumu nsuro the Bible. All believers. Peter Kosoro. Bodin ayame. Amen. Ifri wano na kutani se. Hey, abije nkwane ne krantifo. Bodin ayame. Amen. Udin mame kasa dina. Aba sister, awia wo mo mame me kasa bebre. Mi kura Bible. Mi kura Bible. Sasa mame bekan. Sasa mame bekan. Nokure. Nokure. Mi nitro. Mi nitro. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Ekwi asembe na aba. Ba pa blacky. Pepa cho asama aba ni se. Hunhuma ware. Wo ye den hu so bia wale hunhun. Pepa cho me da me hun se menu ase me no obi have sex. Says. Nti ebi wo ho no ma. Me fan se ebi a me ye adwuma bi ana se ebi anka me kwaya ade bi a ade no nka me nsabe ka ade no be eya. Nso me so da na se me ne Nipa kro no be da. Wo be kona sei. na sei. Promise and faith. Edi wachi. Nanso nya na wawo achi wachi. Eno no de hunhum de ne no wo ya na wi de no. Isa no ama se ye kana se me ne be ma hia. Enya wo de. Me fan se ye ntimi ntena. Ebi wo hono ma chese ebi wo hono ma de be ma no be ka me manya ho eya ma no e me bufu. Ebeda ne ntokwa. Na nipa no no be da ya wo hu no. Okay, ebi wo hono ma me hu ne se nipa ase mesi bet. Wo be hu ana o da so a odi ahyem. Hey. Enti no na wotwe baako no empredodo sen wo no beda nadwo se wo kan a En kai nye mo sa. then you fa sai ana asre biraki Me cho ate enu nte kwa mpo me ye adwuma. enko monyi ni se sa se me kwase se mu madwen na mo de ekeka ana aya wo koda na wo dwen sese ho cause bi wa wo dwen ho se wo kon do a utumi de koda yi mu bie wa sister Me cho Debbie. enso sanka who was spiritual marriage and come ma wo nwo nya na wa wo baby fefefe wo ma yesen Omo ye 3. sister sorry cause sense odwale nya bibia wa adwen bibia wa wo 3 de baby tie se wo ye de adwuma Me cho adwuma bi a me sabe som bi a metimi ye bi. ebi ne sen Ebi wo ha metimi ye maso mi bi adwane ho adwuma nso ma ya aja. asibi o ya asibi Pacho. na sane bibia kama wo to nso nyale wo fe By ase me dia na mesom se me SOMPA study dia. na SOMPA emma FM. SOMPA FM. enipa no bedan ya wo ye abrante ana akokora dra wodoma Me ba cho me hu ni se wo ye bemma by wonya akokora asa. abrante na ya na topem wo hye uti oni ma topem akai ye Boko maledi. akai atopa Maledi. ene fiada Ni fiada.
Yeah. Me say hey. Sani spiritual man ejina brapa yetumi monidia. Mane didi aye ndedi se chechire ne tu afiase. Hey. O ye chechire no tu Me dia me afiase. ti ase ne say. Eto ye ba ko na ye dura na jo wo di ma na woni ne ma no ma te agum. Because anaju ba ko no we so obeso da na obema bi ni me da. We enti sa ba ma ba ko na wo fa ma na woni ne ma ne nananom. Hey, woni ne ma ne nananom. Anyum bi e ba so obro nsama fa ha ma. Won na beji. Malady. Ehu. Ye de Bible be ko na nim na beji we. Obro nsama fa ma. Ediba. Na ne parents so afa pinkas. So afa. Hey, awurade. Uni pamabo. Oba fefese. Wo de o ma me ye dina kunu ye go. Me ba we do I like is power he be hwem. Se wa dwendwen ana mpala se obi no wo da kunwa. Pa be hwa ma. Some person sempen. Be ma ba ko be fa man nyina. Ma wi abai wa bi. Na abrampa. Malady. What's it run adwo a? Na be ma ni na beda. Obo ne maame amane ane maame se hye. Me kwala abrem djuma no didi mi anu. We dey anya we se nso dwale. That's now. Yeah, great. Yeah, oba. Malady so maame se dey. Also ka cha ne maame se ma. Me so dai na obi ni me abeda o se. Na we na obuafu ne de. Na me yakola djuma no didi. Yeah. Se nso dwale. No, you normal. Na me de ko. Hey, what about Hannah Sabi? What Jimmy say? Yeah. O se ne de pa. Yeah, Bema ba kwadra na dwa woni man nyina da wiase. Obremu bi de na. Abro kire nyina wo fa. O fa ho. Ejina me wan say ana obi abusuam de no wonam. Malady obi abusuam de. Se sabi sa kwasi ampani abusua bi Ebi mo. Wa brem ne be ma no de nam. Ready eh. Mawo. Abro so. Boko Malady. Hey. Eyasem. Hu mu nai. Erade ji efiri mu Malady ati.